Sɔfo maame. Wano di sɛm a wode baayɛ. Yoo sɔfo maame. Premani papa bi. Mo. Agodie ba. Ei na wedeɛ na ɛte sɛ yaborɔ bɛ sɛ esow. Yɛda ase. Ɔne ne difoɔ. Difoɔ Ɛne abadwafoɔ a wɔatwa ahyia. Ɔhene yere, ɔbaa papa bi. Awie deɛ mohu me die me deɛ mmirika tɛntɛ wura mu a na ɛnyɛ bɔne. Ei mmerɛ bi atwa mu agya me kunu poku. Wɔse me deɛ menyɛ ɔbaa o. Wanya ɔbaa papa sɔn no. Wanya mampam twɛ. Ai Nti me ɛba deɛ maame menyɛ ɔbaa. maame. Wɔde me aba ha. Maame Yɛba ha o brada. maame e wada maame aboraa maame aboraa ɛyɛ deɛ adea Wɔde me aboraa aba ha. aboraa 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 ɛyɛ deɛ Mepakyɛ. adɛn ɛna fiti naano wode mampam wode mampam wode mampam ɛyɛ deɛ mampam a Mepakyɛ mate. awia bɔ Mate. na mampam no ɛyɛ Mate. mampam deɛ mampam mbɛyɛ mampam twɛ Agya me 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 wɔ hɔ yɛafrɛ me yɛba ha brada. Na sɔfo maame prɛma ni ei. Mehwɛ deɛ ayɛyɛ deɛ a woyɛɛ me no ɛbrada no. Meba ha saa mama kwa. Na metete mo sɛ me memma studio hɔ mɛkasa. Na sɛ woyɛ prɛmani ankasa na wodɔ nipa. Hɛ! Woamfa biribi ahinta me o, sɔfo maame. Wokyɛ me ntoma mmienu. Ah, yɛ program deɛ ɔba so a ɛma wo ntoma. Womaa me sika taatoɔ. Sɛ sɛ ɛma lɔre fɛ. Wosan ma me ma me sii fam kɔdidii. Wasɛm Adua ne gale. Kosua gu so. Memee m'afu yɛɛ ma. Na mmom no, barima yi nhwɛ me ne me mma nti wo sika no, mekɔ a metumi de bi tɔ aduane ma mmɔfra no di. Na yɛkɔda Ɛnɛ awia asomdwoeɛ yi mu. agya Gyeman na me Adu frɛe na me wɔ ha ɔso ɔwɔ sukuu deɛ ɔde tɔ aduane adi koraa ebi na ɔfrɛ si ɔfɔ osuo fon so Yoo. nti mesrɛ wo yɛwie a Papa wai yi mu akɔ ahoma o, na ma yɛmpɛ ɔbaa yi kakra ɔte hɔ yi, ɔbaa yi nti, wɔse ɔnyɛ ɔbaa papa bi nti me deɛ me meyɛ nkyena ne mayerɛ mu. Agya, wo na mese saa Yee na na ɛteɛ ɛdeɛ deɛ a. nkwanhyia na makɔ hyia yi ɛdeɛ Mehwɛ asɛm adeɛ a na ɛduru wayɛ me dwoada no a, mese Abigye maame ei. Abigye nneɛma a woyɛ bɔmbɔkrate a ɛduru dwoada biara fiti bɛyɛ bosome ni bɔnk bɔmbɔkrate sheet case a mode brɛ me dwoada no ɛdwoada mɛgye holiday na ɔhe yere atoa so adɛn Nti mehwɛ deɛ adeɛ a, maame yi adɛn. mehwɛ ade fɛfɛ a wayɛ ama me yi a, metra ase ɛntena. Na mese na awia yi, mede amirika tɛntɛ, traffic wom, mese ei momma kwan mu. Na metua mirika kɔ Sɔfo Maame Premani hɔ. Mekɔ nso mebɔɔ dawuro wɔ yɛn mantam hɔ, mese obiara nhwɛ TV na wɔntie o. Na saa anka asɛm yi bɔ ɛbɔɔ me bo no, saa anka mesua mirika mu ntentensoɔ, saa anka nyɛ nnɛ sɛdeɛ mawie. Seesei no, afotuo a wode ma mmaa a ɛgye nkurɔfoɔ kuo ne sɛn? Enti meda wo ase, aseda mu ɔden ne m'abusua ne mantam hɔfoɔ. Mekɔ a mebɔɔ se mede ntoma yi guu me tiri so. Ɛma emu koraa baabae so ɛnsɛ ntoma nso ɛyɛ Seesei nso fidie wose na meda yɛmpɛ wo kuo ase. ma wo anaa menka wo ne Agyeman mmom? Enti no mebaeɛ a Maame, w'ase da. tie. Ɛtɔ so biom nso, Ei! Sɔfo Maame, sɛ wobɛma me kwan deɛ a, mepɛ sɛ mede afotuo kakra bi ma Ghana man. Sɛbe mmaa ne mmaa no mu bi, ɛne sɛbe mprɛ aduasa mmarima no mu bi. Enti ma sɛ Opoku Agyemang bɛyɛ me ho adeɛ. Wedding pictures. Wedding pictures ɛnte sɛi. Hey, hwɛ ɔbaa papa bi a ɛte sɛ me. Abi ba. Wɔn ni o. Abi ba mi yɛ ɔbaa fo. Ee Opoku. Twa so sen mi anaa. Ei. Hei. Mi yɛ ɔbaa fo. Wo bɛ mɛ yi. Wɔyi wɔ ne ho atwintwam sɛ habayere akɔ atwa. Ɛ ɛde asɛm kura. Ɛ ɛku mi m'anim ase hwɛ. Atwa nti hwɛ. Hwɛ o foto. Hwɛ nsuo yɛ wanya. Abura. Ɛnie. Ɛde asɛm wa. Ɛtɔ so bi abi ba hwɛ me. Abi bɛ yi. Yɛ ɔde no. Abura deɛ na wote hɔ. Difoɔ bɛtwe nifa de pie. Adɛn. Hwɛ ɔbaa papa bi a ɛte sɛ me, agudi a ɛte sɛ me. Wɔn wɔ adi no, ei, Agya Agyeman sɛ wo woyɛ nice man o hwɛ. Wo gu m'anim ase, ɛnnɛ bɛrima nidi ma me mma nni bi. Ɛyɛ twa so, na ɛno Enti ti na meka aba. kyerɛ Ghana man sɛ, ɛnnɛ deɛ, wafu ayɛ sɛ nnoboa kyɛn sɛ wobɛpɛ ayaresa wɔ odiyifoɔ hɔ saa a, ɛnneɛ Ghana man ei, sɛbi binom, mosusu nye nkurɔfoɔ akunu o tow, na mogye nkurɔfoɔ akunu wie, na ɛpa hyehye mo a, na mode hyehyɛ adum ne adan. Yɛda ase. Adɛn? Yɛda ase. Abiba, meyɛ ɔbɔne bɛn? Wopɛ Kumasi fie no agye anaa? Esrɛ mu no wonya kunu anaa? Wosɛ mampam kyɛ bɛɛma hwɛ de w'anim ayɛ a wosi hɔ Poku w'anim atwintwam sɛ habayere akɔ atwa Woyɛ kɔkra na wodi ma Wobɛka kyerɛ me sɛ Atamdidie dɔɔso. Atamdidie no dɔɔso. Mayalesa, mayalesa ntina ba ase. Atamdidie no dɔɔso. Wɔdi ma atam too too much. Wɔdi ma atam paa. Da bi wɔdi ma atam. Wɔdi ma atam da na ɛna ɛnɛ nso. Mesu meyɛ nipa. Wɔdi m'atam da da no wɔdi m'atam a nɛ nso so biem. Mewɔ na mewɔ ano no bi. Mewɔ ano o. So ɔba dam a memmɔ dam. N'adwene ɛnyɛ adwuma me me deɛ ɛyɛ adwuma paa. Mena me yɛ ne sɛ ɔno kora bɛsi a. Mayɛ ne sɛ ntina maa asɛm mu. Last ohun yɛ odi atam saa nɛ nso so biem. Abiba. Memayɛ ne sɛ ntina Yɛsi maa asɛm abasa. mu. Wɔn ɔbɔ dam. Ɔbɔ dam a me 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 memmɔ dam. Ɛgya Agyeman, Ɛgya Agyeman, Ɛgya Agyeman, obi ahu, obi ahunu bi, twa so, ne ɛmpere ɔbɛ yɛ ayaresa ma no. Pa. Ɛbi pa, ɛbi ba. Ɛbi ba, ɛbi ba, hwɛ m'anim, ɛnyɛ w'ayaresa na wopɛ, abasa. Nyame nti meɛmpere wo nkwa ma wo paa over to you. Sompa FM. Yɛsi so. Agya no ahoɔden sɛ ɔnka dasani biara na yɛn nyinaa yɛmfa wei nyɛ adesua deɛ ɛfa ma yɛn nyinaa yɛn ho ne yɛn ho. Mɛtumi asi no pi aka no pɔ sɛ maame yi yare a ɔyare yi, yɛtie maame yi a ɔsɔre kɔe yi kasa a, woanhwɛ no yie a, wode bɛgyagye maame yi sɛ ɔno ɔma maame yi yareɛ. Ɛyɛ stroke, mild stroke ɛna wanya. Na yareɛ deɛ ɛba a, woamma w'ani anna hɔ, asɛm ne asɛm yɛ dɛn? Ɛhyia. Woamma w'ani anna hɔ a, wode so akwaa na afei wode kɔdade akyenkyena. Deɛ ɛyɛ maame yi, honam no ɛwɔ mu sen sɛ honhomsɛm. Mɛka asɛm bi akyerɛ maame yi. Maame yi ɔte hɔ yi, sɛ nka yɛreka nokorɛ a, nka ɔnnyini nnu baabi a waduru yi. Osua no, yade a ano ɛden sen sɛ yɛn no. Ɛbi ba, nokorɛ saa. Kasa gu mu. Me nan bonkum yi. Wayale wayale pɛn. Nyame difoɔ firi nkrayabo ɛnɛ yɛyɛ adwuma yɛyɛ honhom mu adwuma ala walai sɔfo maame mete akonnwa mu na me difo panin firi akra aba aduro bia nka dɛm mankani do ka yara nsara ndaiki walai talai. Papa so mesua no. Nyaboterɛ. Enti no Nyame ayɛ n'adom ɛna ɛɛ ɔmaame ne ɔpapa nom ɛde no akɔ kɔ baabi ama tete no sɛ na akristosom ɛnnɔɔso te sɛ ɛnɛ yi a kristosom abɛyɛ a obi ani abere a wafa Nyame Saa. a yɛn nuanom bi no nso ɛde afa ho ɛdidi nnipa ho no. Na nokorɛ meka kyerɛ maame yi sɛ adeɛ a ɛyɛɛ maame yi efie ka ho. Mɛbue nipa ani, abue nipa adwene mu. Agya Agyemang tie no yie Sɛ o. yareɛ kye obi na ohu sɛ ɛtaa appear on his eh, right side a, Ne na efi ne benkum so a. Eh, dabi, eh, what is it? Ne nifa so a. Eh, deɛ ɛwɔ eh, Nifa. eh, eh, ɛwɔ nifa so. Ɛtaa appear wɔ nifa so a na ɛyɛ fie. Ɛtaa appear ɛwɔ benkum so a. Ne firi abɔnten. Ne firi abɔnten. Ɛno nti na sɛ obi firi abɔnten ɛrebɛyɛ wo ho adeɛ a, yɛpene sɛ ɔmfa kawa no nhyɛ hefa? Left side. Benkum. Ofiri abɔnten. That is it. Eti ka yare me ba yare no efiri sɛ side a mehu sɛ papa yi ɔne papa yi nanteɛ no na ɛde yare no baeɛ ba yɛn firi hɔ efifi. Aw aw. Yɛn mantam na abɔ fie sɛnea ɛɛ anamɔ bi wɔ hɔ a ɔntumi nyɛ dɛn. Ntu. Sane sɛ maame no a ɔte hɔ no. Na anka ɔyɛ nimonyamfoɔ. Meka asɛm akyerɛ wo, wontumi mfa adeɛ nsuma no. Ɛte sɛ deɛ okuro bɛhunu aka kyerɛ wo. N'akoma yɛ den papapapa. Ɔno ɔyɛ plain plain, ɔyɛ quick temper. Ɔdɔ nipa, ɛpɛ nipa, ahummɔborɔ te Abiba, deɛ ɔreka no nokorɛ wɔ mu. Nyɛ sɛ ɔte antie o. Me deɛ mesosɔ nsɛm no so. Sɛ paa na akɔbobɔ ne tirim keka nsɛm a, keka. Sɛ nokorɛ so na ɔreka a, Deɛ ɛyɛ no no, Asɛm ne asɛm yɛ dɛn? Ahyia. Nti woanhwɛ no yie a, wode bɛyɛ w'adwene sɛ ɛɛ deɛ ɛɛ maame no dua aboɔ Abra no ne nsɛm ne ne nneɛma a wɔyɛ no. Never ever. Bible no koraa ka ma yɛte aseɛ sɛ, sɛ obi nu ne ho wɔ ne bɔne mu a, Nyankopɔn koraa ɔde yɛ dɛn? Ɔde kyɛ no. Nti mesrɛ Nyame sɛ, Nyame ma yɛn ahoɔden ne nimdeɛ ne honhom mu huhu na yɛntumi mmoa na yɛmpɛ aduro yɛmfa nka no. Na Nyame Na te wɔn ase se no ɔbɛtɔ. eh, kɔmfoɔ bɛɛ hɔ agya agya Agyeman kɔmfoɔ bɛɛ hɔ na mokɔɔyɛ a because abora ba anɔpa na ɔka sɛ eh, maame kɔmfoɔ no sɛ sɛ mo a maa mɛyɛ nneɛma no sɛ deɛ ɔbɛku ɛbi ba ɛhefa na mokɔɔyɛ no kɔmfoɔ bɛɛ hɔ a. Mepakyɛw, ɛyɛ kɔmfoɔ boa me. Aha. Ɔno ne hɔ na yɛkɔɔeɛ. Ɔkaa sɛn? Yɛkɔɔeɛ no, ɛna ɔbisaa me sɛ, ɛdeɛn na ayɛ me yere? Ɛna ɔsɛ, me wife no, wayare stroke. Kumasi ha deɛ na ɔka o. Ae. Ɔne boa me Sompa ayi. FM. Ne mo sɛ afiri yie bi. Ɛyi baabi ɛkɔ yɛ abra deɛ ɛkɔ Sumankwaa hene hɔ. Sumankwaa hene hɔ na ɔno wɔ ka. Sumankwaa hene hɔ. Na abra sɛ wabɔ ne dua. Wɔka ɔsi nsuo mako mako sɛ. Na ɔde abɔ dua. Ɔde abɔ dua. Ɛne ɛnokorɔ ɔmo ɔmo kan wɔ hɔ. Sumankwaa hene hɔ. Ɔno ana ɔkaeɛ. Nti ɔkaeɛ no ɛna ɔse sɛ abra kɔbɔ dua wɔ Sumankwaa hene hɔ nom atia maame yi deɛ a. Wɔn nyinaa yɛ adwuma baako, na ɛyɛ Asanteman mu ha no, yɛ sunsum ne yɛ biribiara hyɛ Sumankwaa hene hɔ. Ɛno nti ɔno ntumi nnyina ha nnane saa dua no mma no nyɛ yie, nti yɛnkɔ Sumankwaa hene. Ɛno na ɔde yɛn kɔɔ Nana Afriyie hɔ, ɛna Afriyie kaa sɛ, ɛneɛ ɛyɛ ampa saa deɛ a, ɛyɛ ampa, na Abra baa hɔ, na ɔno ne ha deɛ ɔbɛbɔɔ dua mmienu. Ɛnti saa asɛm no a ɔkaeɛ no, na mese ah, Ɛne nea Otumfoɔ koraa bra sɛ. Yɛmmɔ dua. Yɛn nyinaa yɛ tie so mpa. Otwitwa nkokɔ nyinaa, nkokɔ nyinaa wɔ hɔ. Yoo wo deɛ nya aboterɛ wɔn nso wɔn bɛbɔ wo mic na wakasa paa kasa. Enti no, wo deɛ mɛsrɛ wo. Twerɛ Kronkron no koraa ka ma yɛn nyinaa te aseɛ sɛ duabɔ a ɛnni nnyinasoɔ no nyɛ adwuma. Ba ɔbaa no nso abraa no so abraa no so agye atom sɛ paa wabɔ no dua ampa o. Wagye atom sɛ wabɔ no dua. Ɛnyɛ duabɔ bia na ɛyɛ adwuma. Mɛtumi aka kyerɛ wo point blank. Sɛ medi kan kaa sɛ ɔsi duabɔ ɛni nyinasoɔ no ɛnyɛ adwuma. Fine. Maame yi wakɔkɔdi other woman no ne kun akyi ɛyɛ nokorɛ. Maame yi agye atom. Ɔsi mafom. Wobɛsrɛ, wasrɛ. Ɛde akyɛ no. Honhom bi a ɛwɔ wiase mu anaa tumi bi a ɛwɔ wiase mu, wɔn wɔ hɔ ma yɛn. Ɛnyɛ yɛn na yɛsom wɔn, wɔn na wɔsom yɛn. Nyankopɔn se, mebɔ dasani bi agye sɛ me suban ne me sɛso. Yɛba wiase a, apɔnkye ba yɛ apɔnkye, ɔwɔ ba yɛ ɔwɔ, odwan ba yɛ odwan. Nti Nyankopɔn sɛ ɔbɔ wo sɛ ne suban ne sɛso deɛ a, we have 100% right to control every spirit. Anaa yɛwɔ 100% right to control honhom bi anaa tumi bi. Na problem a ɛwɔ hɔ ne sɛ, yɛde nipa su aba sunsum nnwuma mu. Yɛrepɛ yɛn ho anya, ɛrepɛ sika adidi amen, apɛ yɛn ho abɔ yɛn ho asafo akyɛ, na yɛfirafira ntoma akɛseɛ nti no, ɔsɔre a na ɔka nsɛm bi a ɛbɛma wo nipa no a wobaa no hɔ no ehu ayɛ dɛn ahyɛ wo so. Na mɛka kyerɛ wo sɛ maame wei deɛ no, yɛde honam ɛdeɛ ka ho na yɛbɔ mpaeɛ ma no a, mɛka kyerɛ wo ɛnkyɛ no ho bɛtɔ no. Ɛnyɛ nnwan twa ne kokɔ twa biara. Musuo bɛn na wabɔ? Papa yi so ɔbɛyɛ yi, papa yi nso ɔno nso ɛgya ɛgya. Na deɛ ɔkɔfa baeɛ no ɔte hɔ a ne ho so. Nti baabi a mmusuo no wɔ no, ɔwɔ ne yɛn akoro wɔ so wɔyɛ kɔnfoɔ anaa duafoɔ anaa diifoɔ no. David yɛ po ɛgya David. Ɛɛ sɛbi asɛm a mibusa wo yi wanhwɛ ɛbɛha wo kakra. Wo se no a etuiɛ no ɛde yɛ ne tuiɛ so ɔbaa no ɛde silver bɔɔ w'ano so. Ɛno nso yɛ sɛ wokɔɔ ɔbaa bi ho na wɔde kyɛnsee bɔɔ w'ano so maa wo se tutuiɛ. Woboa. Ei, abodaa. Nti ɛno na ɛmaa yɛtwaa wo hwee hɔ a wo se tuiɛ. Ɛneɛ wogyina ne mu atere. Ɛno nso yɛ kama paa. Kafra, neɛ wokɔ heaven a, ɛnam wayɛ bɛwe wo nwi bi. Awurade ne wo boafoɔ. Ɔda yi God, masɛ so. Yoo, paa, yɛnkɔ yɛn anim ɛ. Yoo, enti mɛsrɛ yɛn nuanom adiyifoɔ ne yɛn nuanom asɔfoɔ a wɔyɛ sunsum nnwuma sɛ, ɛne akɔmfoɔ titiriw no sɛ, sɛ obi de biribi saa ba w'anim a, mɛnnwene deɛ abɛdi no nnɛ. dwenkyena na yɛmfa no eh, pɛpɛɛpɛ yɔ nto pɛpɛɛpɛ yɔ na maame yi deɛ ɛkɔ so no deɛ efie ɛka ho. Eti yɛbɛyɛ no dɛn paa wadaworoma. Adeɛ yɛbɛyɛ ne sɛ ɛyɛ biribi a na yɛbɛtumi ɛde ato dwa nti yɛbɛkɔ akyiri ɛsɛ meka nokorɛ kyerɛ mo mo but na mepɛ sɛ yɛ clear no clear sɛ deɛ yɛyɛ no no ɛnyɛ honhom deɛ bebree sɛ na yɛka no no sane sɛ maame no a aborɔ no a ɔbɛtena ha no onim kasa papapapapapa ɔyɛ very good communicator. Wode no nya asɛm na wandi wandi kan ama ɔno ankasa na wo kasa a sɛ na ɔbɛka asɛm no Ɔbɛhim agu so. Woahwɛ ne ya woyi wo ho bi ɛnyi. Menya nka ɔteɛ ka bɛka asɛm akyerɛ no. Ɔma ha bi ɔma n'adwene nyɛ. Nti yɛsrɛ Nyame sɛ maame yi ne ho bɛtɔ no. Amen. Yɛyɛ deɛ ɛsɛ yɛyɛ wie ne yɛde even garlic ne nkuto koraa fra de sra no a. ne ho bɛtɔ no. Abusua papa yi a wɔka sɛ mese sunsum mu adwuma, sunsum mu adwuma. Ne ho bɛtɔ no, ɛnyɛ agorɔ na medi. Abiba, Nyame bɛhwɛ wo, wate? Ne ho hyehye me sɛ na ɛde mahyɛ gyam. Ah. Ne ho bɛtɔ no. Sɛ ɛde mahyɛ gyam ntumi. Ao. Da biara nyɛ da koro. Meyare afe ne fɛ ni. Me ho hyehye me te sɛ deɛ Oh, monka nkyerɛ no ma ɛyɛ a. Nsodifoɔ, afe Mentumi ne o, fɛ ni. mentumi. Abusuafoɔ no agyaa no abɔ me so. Wɔn se hwɛ no. Ɔbaa yi, ɔbaa yi, ɛ, ɔ, ɔtɔɔ fam deɛ ɛdi nkae. Ɔda hɔ kɔ toilet, ɔyɛ biribiara, ɔnya no menses ne bɛrima ɛna ma ayi. Ɔwɔ mma mmaa mmienu. Na nkwadaa no wɔ he? Ne mma mmaa no nyinaa tua te sɛ me se, maame, wɔn ba hɔ koraa afei de na wɔbɛteetee no. Me nso ɔbaa yi koraa nso sɛbe mefaa no meyɛɛ ne ho, na mmom esiane ɔdɔ a ɔnya maa me a ɔne me tenaeɛ nti, ɛna mese menyini mma, menyini mma, ɛreba ase Na no, paa ɔse ne ho nso hyehye ni. Mekɔ adwuma ba ansa na ɔnya aduane adi. Ghanafoɔ mmaayewa momfa nyɛ afotuo o. Ɛyɛ me ara na mehwɛ no. Ɛnyɛ sɛ obiara nka me ho. Ɔmaame Ne abɔ nkwadaa aberewa. mmaayewa no wɔn anyinyin. Mepakyɛw, ah ne mama no. Akɔm bɛtumi aboa woɔ. Me na meka kyerɛ wo maame, obi mɛhwɛ no koraa no. Na kɔdi paa bra na wɔn ma. Menkɔdi paa mfa mɛhwɛ wɔn maame. Mɛkɔ adwuma gye sɛ nnɔn du baako. Maame sɛ obi afa abaadeɛ mɛsi baabi na wokɔ akɔyɛ adwuma time sei a. Sɛ ɛnyɛ ahummɔborɔ paa a ɔnim sɛ ebia sei na ato me a, ɔmfa me adwuma. Ɛno mpo deɛ, ɛna bi bɛgya na tokuro no kura asi. Wotie Ɛba saa Ɔhene tokuro asi na Adasoa. wobɛyɛ dɛ de akɔ wo mu. Wo mu wo nsa baako adwodwo a ɛhim. Bɛyɛ dɛ ama obi de akɔ wo mu ama wo. Wo yade apere w'ayaresa ne gya asɛsi. Gyɛgye, Paapa. wei deɛ nka mɛpɛ sɛ eh, yɛntwa yɛn ho kakra ne yɛmmra. Saa wahu. Yɛntwa yɛn. Yɛn a yɛte wo ne diifoɔ mu no. Dabi, um, we call for commercial break. Eh? Na, dabi, me nsɔre na ɛno deɛ ma ne mma life. Saa mente deɛ ɔka no ase o. Ɛno deɛ sɛ sɛ wate ase mu deɛ asɛ ɔkɔ advert. Okay. Advert yabɔ awie yabɔ awie nti yɛmfa wo deɛ fa yɛmfa me me nto so momfa me nto so na di partners. Momfa me nto so na asɛm biara wɔ hɔ a, mo deɛ mo, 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 monyɛ. Yɛyɛ sunsum adwuma wɔ fie ha nnɛ sɛm asi. Cash! Cash! Ha! Cash! Yɛyɛ sunsum dwuma. Ɔse bam no. Bam no. Bam no. Aha. Woretie Ɔheneni Adazoa. Bam no. Yɛyɛ sunsum dwuma. Abusua yɛ sunsum dwuma wɔ ha. Paa wɔ fie ha. Turo bi anka dɛm. Yɛyɛ sunsum adwuma. Sese wohwɛ a wabam no, wabam no, wabam no. Ɛnɛ wo a wakora wo bɛyie bɛtu ama wo, bɛtu bɛyie ama wo. Ikom cash paa yɛ honhom dwuma. Na David Woretie wo nso wohwɛ ɔbaa yi Ɔheneni sɛ ebi asɛm. Adazoa. Ka nokorɛ o, mempɛ sɛ afei wobɛsɔre sɛ mekɔɔeɛ aba. Pɛ ntoatoa bi atie m'aso. Yɛtu no once and for all. Yɛde ɛyɛ adwuma, yɛtu aseɛ. Wɔn no asamoa mu nyinaa wɔ power sie no yɛbɛgye ne nyinaa ato fam. Yɛbɛgye wɔn no asamoa bɛn yɛ nyinaa agu fam nnɛ. Sɔɔ yi nyinaa de kae kɛtɛkyɛw yɛbo afɛre. Wɔn na wɔn atwa sa no o ama yɛn nyinaa nam so. Cash! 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 Wo ho tɔ wo a, wo nso nkɔ obi kun na mo pɛ saa. Pɛ nkurɔfoɔ kun no mo ho ateta ateta. Yɛde ma mo nso a montumi ntena ho. Yɛda ase. Wate? Wotie ɔhene ni. Ɛbi ba bɛtena ase, mesi wo ho bɛtɔ wo. Wate? Yɛn nyinaa yɛ tie so mpa. Nti eh, anuanom ne adɔfo a. IBJ, ɔhen yere sɛ frɛ no na ɔwɔ information bi a ɔde ma yɛn wɔ show yi a yɛte so yi so. Nti ɛyɛ me sɛ ɔno nso ate akɔtɔ mu baabi na yɛmfa nka ho. Mpabokyɛw mommisa no sɛ, sɛsɛ Abiba, ahohyehyeɛ no ɛte sɛn? ɛte sɛn ahohyehyeɛ no? Na me me fa no nyinaa hyehye me but sɛsɛ abɛgyina me nan me nan yam. Abɛgyina wo nan yam na kyɛ sɛ esiane siane kɔ fam. Ɛkɔ. Mese diifoɔ wɔ fie ha, honhom dwuma. Allah walayi na abɛkyerɛ me sɛ sɛn abusua ɔhen yere sɛ ɔde information bi brɛ yɛn ma me ntɔn nneɛma yi mmra mesi ɛnɛ show wei ɛyɛ maturi shege paa nwie abɛdifoɔ ma ne ntra se na wo pere ma ne ntra se na wohyɛ pink a woha adwen.